The me da no pa no me friend say me ma pass on pa wo ko fu wo ya du na fu mu ano ta bo ni bi atuntu the ka say the mo rushing family hospital the am pass some didn't be to hospital but am ko Techiman because do so me be do ko na say but say now no wa jemo on sa and it's also because in the people who are going to came out yeah if Friday the crop one court Friday court yeah they chime me down pa business yi nti no esafo no am feel say ye de yadwene mu de safo no no e twe no ni say wo na e de sa ani am wo so. Right, abusuan for me chiachia yi na ma yin ho kwaba e de by Grace TV GH so me gidi se agya nyankopon dom abusuan obi a ho ye mesra ase na de bia meka na abusuan be kan ho ano subscribe to the channel ama me na afi wa share ama foforo nso nya bia hwɛ me se obey tinya me sure na wanya so akoma so ade ama abusuan yen ka bi nhye mu na wotwe wi ye se bi na wotwe ye twa mu ye besi na wotwe foforo ye mu de beto dwa se okota no so ya wo bu no east mantam ne mu a Akwamuhene ya wo ho sebi nipa bonifo bi su se owakoku no ato na fom ya ye ni asem na be deja pa ba bia be fa bia amanfo e kire o madwen e de fa na ye nka bi nhye mabusua Ghana Police Service we de efinkan na ba e de krata tentententen aba bonten ya o kire nsem no mu yie e kire se sebi nipa bi kura ho a yesu se o mo bone na Akwamuhene ya wota na so ni wei ho sabe o mo sa ka enipa nan ya ombabua amanhwemu akoso na bibia aya asomdwe na busua asem no eni enyan o sa hyase kwa video di kan ehwe ye eye opanyina ne papa ene na Akwamuhene na waye nyame de o kire mu kwan ofa so a o te asem no ena afia busua enipa bi a wode woni abu se osusu se wo ebenim omo papa ewe ho bi na se omo allergy na omo akiri se sankofo yi ebenim na iwe ho bi na o kire se na nipa bi kura etwemanso dada eno nti omo court na anu fiada ena de chememenda Arrēst esi na krata Ghana Police Service abano odi ento eboas na yinrem wani yankenkan ema mansen na NTB kais na waye nyame dia ndin ene na owusu kokko ona ye Akwamuhene e wo Tanoso we nya Tanoso e wo Kumase Tanoso anase Tanoso e wo hafumantam no mo okosunwane ade bi Tanoso we e wo bunu ismantam no twam offense akomada afrancho a na for what is Tanoso no wo bunu ismantam no mo na ewom se awobunu ismantam no mu de na emom amamre ahenie mu de e ka asanteman ho ya e man hena kunwa e na data no so to de yenkenkan sem no wie be che adanse bi a be mo aten sem na si na fei ye na ya bo ama nipa bonefo a wo mo ye se no Ghana mra yi na so krata na emra ni omo edinti krata free Ghana Police Service Criminal Investigations Department na say CID Department of Ghana Police Service and abetodwa ne day ya 13th November 2025 ya wada ya and abetodwa enti atifiasem no say police arrest 4 suspects in connection with the murder of a chief at Tanoso. Now when say ya maami bia ni mfie wa ni mu pa wo mfie sha be say diosian num just abesiwa pa ono so ka omo ya chi omo no hu bi ya just isusu se ono so enim na iwo no hu bi and mema yo so many afipa anya asam ketwa today yankin kan krata now say the Ghana Police Service has arrested 4 suspects in connection with the murder of the Akwamuhene of Tanoso in the Bunu East region. They say Ghana Police Service omache enipa 9 ya omuso se nipa 9 yi wo enim bibi edifa Akwamuhene na Akwamuhene ya Tanoso nipa bi akuni ya na fratias for asasi so ho afi eto aso bi mu a say the suspects include Isufu Ade, Elias Akwesi Ade, Stephen Jemfi, August Nahemfo, and Martha Mensah. Nese abusuya sabu nipa ya chom nipa 9 yi ba akuni din Isufu Ade ya ita born in Samani na say ita friend say Akwesi Ade, afi Stephen Jemfi onso ka ho bi, afi August Nahemfo, and na Martha Mensah na say ya maame Martha Mensah ko ba besia pa onso sabu ya chini bia alleged say na iwe onim ho ebi. Now, Twaswa, after say 4 other suspects have been named as persons of interest and are being pursued by police. Then see, nipa na ya achi omu efiwa nipa na bi so ho a omu dia betodwa yesu say asem wey omu ahobo ne mu bi ya asem no kwa omu chefa bi wom nti aposifo ni abre den se krodo ho a omu hwe sa afo nyina se be ya mutimi aboa
abɛboa apolisifoɔ na nhwɛmu atoa so. Afei yɛtoa so a ɔse preliminary investigations indicate that the deceased was disturbed as a Akwamuhene of Tanoso, but he reportedly rejected the decision and engaged the family in multiple litigations and disputes. There's a apolisifoɔ krataa na making kan ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo nhwɛmu kakra ɔmo ayɛ ahyɛsɛ nkyerɛ sɛ na Akwamuhene sɛbi apolisifoɔ na ɛka ɔmo sɛmika ɛyɛ tunadeɛ so na mmom ɛbɛrɛ tunadeɛ so Akwamuhene no ɔyɛ sɛ ɔnte aseɛ ɛma ɛneɛ nsɛm no ɛkɔyɛ kɔɔto asɛm ne adeɛ a manso ɛda so a ɛwɔ hɔ nom nti ɔn sɛ ahyɛsɛ kora video di kan bɔɛ no na na yi ba kyerɛ sɛ sɛbi na na nipa bi wɔ nsɛm yɛ wɔ court yɛ fiara yi po ɔmo kɔ court yɛ ɔmo kɔ ba adeɛ kyerɛ me da na na yi ayɛ nyame dia no yɛnto aso yɛ ɔse the 4 suspects are currently in police custody assisting investigations. Na say nipa nan ya yachi ɔmo yi ɛyɛ isifo ade ya isa friends akosi ade Stephen Jemfi August Nahemfo ɛna afei yɛ maame Martha Mensah Sabiam no ka sɛ di ɔmo aposifo akachi ya ɔmo ɛboa aposifo ama aposifo timi ayɛ nsɛm no mu hwehwɛmu na bibia ayɛ asomdwie. After also we must meanwhile, police have intensified efforts to track down the remaining suspects to face the full rigors of the law. Let's say, almost nipa nine the police for and say come on police for catch the name nipa nine bia almost you say almost born in same no whatever was same na so sabri yenya omo nchi omo no apolice for ayire omo dwumadi omo die mu ayire hwehwe ya omo hwehwe yenuanu nyina omo ayire mu den pa se sabri kwam bia so bebia sa nipa nan we bia sabi Ghana police for ebehu omo na so do maba abegina mranim na Ghana mra ene omo di na bibia ayaso na busua kratai Chief Inspector Bridget Babanawo ono na public relations officer at the Criminal Investigations Department Ghana Police Service and in Sashasia sabi or the kratai abetudwa the yedi mu amane bonyina enso esum amansa na bra busua Ghana Police Service kratai abetudwa no and what the nipa na omo mfonyin abetudwa o de yenhwe mfonyin bi ho e wo se nam so omo ye suspect e alleged na court of competent jurisdiction and you want some convicted omo nti aya na yekata omo nim kakra wo de yenhwe bibi kakra na de aka bi enfanto aso abuzuanti omo ayachi omo no ba ko ni ne din ni isifu ade ya yetai friend say akwasi ade ono onfinhia aduanan enwotwe 48 years sabre o ka omo aposifo nsa aka omo no ya isusu sesabi na Akwamuhene ya Tanoso ya sabre nipa bi akodi na ewo no ne ho bɔ ne mu bi ya obo ama aposifo aye nhwemu afa yenhwa afofra aka omo so ye bɔ mu din aposifo bɔ mu din e wo krata no mu abuzuan wezu ka ho bi na your friend Stephen Jemfi onfinhia aduonum enum 55 years a reporter in Saka say we kuani kuya adwuma ya bi na woye ya ono nso eye alleged say Tanoso ya wobunu ismantem no mu na nso e ka santeman ho Akwamuhene ya kokona to na fu ho preliminary investigations ni ade police for Saka no ya ono so boa ama hwehwemu akoso kama pa abuzuan August Nahemfo nso e ka ho bi ono ne ho fini twagu no ono so wonfinhia aduanan mienu ono nso de atense we kuani ya sabre enipa nan a aposifo nsa aka omo isu se won so enim na Akwamuhene ewuwe yi ho epi na die twa yansu kura ye maame abesiruwa pa ya wonfinhia diosia enum 65 years ya ono so aposifo ensa aka no ye fo nso fo nyinto so na ye nka mu asem abuzuan nti ye maame na se na akra ne fo ni twagu yi ne din ne awo Martha Mensah wonfinhia diosia enum odidwa 65 years maame Martha Mensah sabra aposifo nsa aka ne bi ya onsusu se ono nso enim Tanoso ya wabunu istimantam no mu ya ben Techiman Akwamuhene ya sabi nipa bi kokun wona afu no awoyi nso nim ho bi abuzuan num se medikin akara se Tanoso a ye ka ho asem ewom se wabunu istimantam no mu de ben Techiman de na emom e ka asanteman ho an e ka asanteman amanhene ya ewo Ghana ha no ho na no krakran se wafia pem ahankono adi wotwe ensia mu 1986 medikan beka sa asem by Grace TV so ebra odumonyamfo Alhaji Grüesome mampani Rollins abreso nyamefo ne currency yi opau baasumku metre committee so wonhwehwe Ashanti and Sabrebon hafo Chieftaincy affairs mu na Grüesome committee ne findings or tre krata de breast antene otumfo pokware aba fe apema hanko de watwe nsia 1986 mu so yira se enkrobo ho ayira mpaja omo na onye omo man
enkuro no ana ebi ɛne tie wɔdɔm afei tano boase afei wohwehwɛ mu a wase enkyera a no nyinaa ka ho bi so bi nso branam ɛne nkuro do aka no yɛfrɛ mu Tanoso bi nkuro no na Tanoso enso ka ho bi ya ɔtwerɛ de brɛ santene sɛ ɔmpagya Tanoso ɔsrɛ yura santene sɛ ɔno ampagya Tanoso nanka ɛmɛka amahene aduane ho bi no korɛ santene so de ɔsɛ yɔyɔ ɛma afi apem ahankono ɛde ɔkono ɛnsia mu 1996 yura santene mesrɛ me kama bom ho ase ɛpagya Tanoso yɛ wɔbono isimantam no mu ɛyɛ ne mahene yɛfrɛ de bɔ ahyɛseɛ na Tanoso ɛne asanteman sɛbi asom sika dwaa ɛde aba bɛduru nnɛ nti saa kuro yi ɛyɛ kɔtɔkɔhene ɛna ne nkuro ɛne no yɛbusua krataa yɛka ho asɛ wohwɛ a nkuro ne guɔ no yɛ a nkuro wɔ nyinaa yɛ nkuro a Alhaji Grüesome ama ɛtwerɛ de bɛsrɛ yira sɛ ɔmpagya wɔ mo ɔsrɛ yira sɛ saa nkuro nyinaa yɛ santehene deɛ nti ɔmpagya wɔ mo na ɔyɛ nkuro nyinaa manhene na nkyerɛ ka ho bi ɛnwo ase afei branam tiɔbɔdɔm buayam Tanoso Tanoboase ɛna afei so bi nso number 2 mɛyɛka ama yɛ nyinaa kyerɛ sɛ ɛnam sɛ adanseɛ wɔ ho nti ne nyinaa kɔkɔ wie sɛ Tanoso kuro yɛka ho asɛm a nnɛ na Akwamuhene nipa bi akɔkɔ no yɛayɛyɛ ɛka asanteman kuro no ho bi yɛ asanteman hyia mu a anamsifoɔ ba ɔmanhene ni wɔ saa berɛ deɛ but asanteman hyia mu a anamsifoɔ ba bibia asanteman yɛ biara ɔka ho bi yɛ Arrēst sɛ ɛsie nti yɛde di akyire na wonim bibia busua yɛnka kae ho afi atwa mu no in the year 2024 ɛna ɔnsɛ wɔkɔtana so a ɛwom sɛ ɛyɛkorɔ bia asante kɔtɔkɔhene na ne deɛ yɛ a ɔne wɔtumi sɛ osi manhene wɔ hɔ deɛ nanso na ahene mmienu apie kuro no mu bɛka ahene mmienu a mekyerɛ sɛ na ɛfa bi nso apagya wɔn a wɔkyerɛ sɛ wɔn nso ɛyɛ hene edi akonnwa wɔ Tanoso yɛ a wɔn deɛ wɔkyerɛ sɛ akonnwa a wɔn di no wɔn mfa mɛsom korɔ bia asante kɔtɔkɔhene mesrɛ meka wɔn aba mu ase na emu wɔn de wakɔsom yɛ nana Techiman hene ɛma nsɛm no kɔdan the Bono East Regional House of Chiefs ɛtena so pow baasom kuo committee mu ɔhwehwɛ mu a ɛma ɔde krataa tententen ɛba abɔnten abusua di krataa no a ɛfiri Bono East Regional House of Chiefs bɛtɔ dwa saa berɛ no afi atwa mu no that's on the 24th of May 2024 ɛna da so no na sɛ de bɛde ki akyerɛ mu na asɛm nyinaa ne sɛ edim sɛ Tanoso yɛ wɔbono isimantam no mu afei tiɔbɔdɔm ɛne nkuro do aka ɛkorɔ bia asante kɔtɔkɔhene nko a ne deɛ yɛ wɔn timi pagya amahene wɔ hɔ na saa berɛ yi saa nkuro nyinaa wɔn yɛ amahene adwa yɛ a obi bɛtumi adi hene wɔ hɔ agye sɛ wɔsɔe ɛde akyerɛ korɔ bia asante kɔtɔkɔhene na yɛwura ɛde ɔman no ahyɛ ne nsa nanso bɛtɔ dwa sɛ ɔkɔta no so a na ɔpanyini bi wɔ hɔ yɛ a ɔkyerɛ sɛ ɛfrɛ nana kɔkɔ aten yɛ ɔtɔ so num na ɔsɛ ɔyɛ afutuhene ɛwɔ Techiman yɛsɛ Techiman afutuhene ɛno no na emu wɔsa di akonnwa ɛwɔ Tanoso saa nso na ɔkɔ ɛyɛ tiɔbɔdɔm nso a na ɔpanyini bi wɔ hɔ a ɛfrɛ sɛ ɔnokɔ ayɛ sɛ ɛm sɛ wɔayɛ nyame deɛ nyame fa ne kra ɛnsi na ɔma no baabi papa ntena da nkɔ ama yɛgyina yɛhyia mu yɛde twɛ di ampo ato Arrēst dwom nti nana bi wɔ hɔ a yɛfrɛ sɛ nana anaasɛ barima ɔbɛn ama yɛ ɔtɔ so mmienu yɛ a na ɔmokyerɛ sɛ wɔyɛ Techiman akyɛmpem hene ɛsan so ɛyɛ tiɔbɔdɔm hene na no ɛna House of Chiefs bɛto dwa sɛ ɛnam sɛ tiɔbɔdɔm ɛna afei ayɛ Tanoso wɔn nyinaa yɛ manhene adwa na korɔ bia asante kɔtɔkɔhene na saa manhene nyinaa yɛ ne dea na wasi na manhene wɔ hɔ nti ɛntimi ma sɛ obi ayɛ ɔhene wɔ hɔ na ɔnsom korɔ bia asante kɔtɔkɔhene manhene no wɔ hɔ nti saa deɛ a ahemfo mmienu yɛntwa wɔn nyinaa din ɛfiri National Register of Chiefs mu ɛsiane sɛ ahenneɛ no ɛni nyinasoɔ sɛdeɛ krataa no ɛbaeɛ no na ɛkyerɛ no korɛ ɛnsɛm wei baeɛ ma yɛde to Ghanafoɔ nyinaa anim ɛma mansa nyinaa adi akyire ɛma ne bɛwie rubber stampe sɛdeɛ akɔsi boni bɛka no sɛ saa nkuro yi nyinaa ɛyɛ santene na ne deɛ nti meka mo no akɔsi sɛ abusua Tanoso ahensɛm nsɛnsɛm duru baabi a na ama ne hum nso kakra ama na ha adwene no nti na Bono East House of Chiefs wɔn nyansɛm ne wɔn ho no mu ɛde nkrataa nyinaa bɛto dwa sɛ daabi obiara ntumi nyɛ hene ɛwɔ mpatam hɔ ɛwɔ abra ɔnsom ɔmanhene yɛ akorɔ bia asante kɔtɔkɔhene ɛyi no nti abusua ɛde baabi na bɛba yɛ asabram no bɛka me no kasa yi sɛbi Akwamuhene yɛ wɔ hɔ nipa bi awɔkɔ no yɛayɛayɛ ɛyɛ na fi atiasefo asase so nti yɛsrɛ aposi mpanyinfoɔ yɛ wɔ hɔ afei the regional police commander wɔ Bono East ɛne mpanyinfoɔ nyinaa sɛ yɛsrɛ wɔn afei IGP Ghana posi panyin sɛ wɔn nyinaa mmra mu bi na nipa bɔnefoɔ a yesu sɛ wɔn yɛ nyambra sɛ wɔte sɛ no Ghana mmra ɛne wɔn ni na ɛnyɛ nsɛm na ɔnyɛ nkaduma afoforo na kyerɛ bi obi nso amfa mbra nhyɛ ne nsɛm ankɔgyina ebi ahensɛm akyi ana bibi akyi ankɔdi ewu ankɔyɛ nneɛma a ɛnsɛm fata mede kia Canada sɛ mpanyinfoɔ a meate aseɛ sɛ ɔbayɛ man Ghana mu a ntɔkwansɛm bebrebe ɛkɔ so wɔyɛ mpatam nyinaa na yɛana dodoɔ no a ɛyɛ ahensɛm na de ba
any kwan so basa esan se sabi ankrata ne adanse nyina da ho ye di adanse se Tanoso afei tiwodom eni nkutu awdo aka ni nyina ye kro bia asante kotoko ne man ya government white paper da so afei privy council ya landed we nyina di adanse atoso biem ti di kwan se yetena okra ma obi basa basa na mpanyifo ye din na ma wanyosem kakra ene tumi a nipa bi epenti nti ebesre se wedi ye mana na busuafo nyina ya akọ ene hyeten na ye catch up police force ye di akire ye sere wo mo asem ye pese ekwase wo mo si ahya ase wo mo ya ade se ya chinipa nan ya wo bo ama nhwemu akoso na ye sere se wo mo kwa nkodu ase na obi biara na ho bone Tanoso Akwamuhene ni wewe Ghana mara ne ni sɛdeɛ ɔmmara no hyehyɛ ɛsi teɛ no ɛba saa ɛbɛyɛ nkaedum na yɛne aka akyire nso yɛbɛhwɛ yie yɛmfa mmara nhyɛ yɛn nsam ɛnkɔyɛ nneɛma yɛ a ɛnsɛ ɛmfata abusua mede ase paa sɛ wogye berɛ na wokaa me ho ma mede amanneɛbɔ yi ɛberɛ hɔ ɛde firi Tanoso yɛ wabu no isima ntam no mu medin ɛde kɔpena wosukae sɛ nnwumakuo bi adare ɔma no so yɛsene ɛma yɛde dwumadie ɛberɛ hɔ abusua mekamfo obi trading enterprise ɛde ama wo kae sɛ ɛfa no ntade papa mpaboa papa ɛne perfume papa deɛ ewiase nyina yɛ baako pɛ asante memu ha ne Ghana memu ha deɛ no ani obi trading enterprise wo kuma se South Central Junction ntimi sere ni di ne ambrase kwan so dofo tutumrika ne kɔ hɔ ne kɔgye wo deɛ ɔmo na ba na etwa gu ntimi sere fa ne frɛ ɔmo atade bi a ɔpɛ mpaboa ne perfume papa bi a obenya bi wɔ obi trading enterprise mabawa na yɛ adwuma wɔ hɔ no so ɔmo nim te ɔmo de ambrase bɛgye wo fɛ so na bibia ayɛ asomdwie enso ɛde ama abusua sanso na make for Better Grace Financial Services at the Ghana for America and Ghana for Canada nyina sanse Better Grace Financial Services omo ye intermediary financial group yo makwadare e usikasem ade biara fa sikasem ho entimi sre Ghana for America and Canada so open insurance company papa open financial company papa wasi iska ho wono watu anamon na dachi bi kwa ho yehie mu ho anche wa misre eje se wodo ho bata Better Grace Financial Services na bibia akoye e dia ma na sebe yesre me kan nso insurance companies be bri ho a wodo ho bata na wo se da bi eje se asem ato ansa ne aboa da bi Better Grace di entesa wodo wo sie sika kodu ba bi na hie sika obatam sika boom dia ma ewa bra onye to bia ewo mpe we na dien e na ope afi ye Ghana for abo America ne Canada nko a ebi kura na ewu ni America ana Canada biem na ebom usie sika wo honom wo japade wo wo nkrata wo ene na wo akonya so do ho bata Better Grace Financial Services Mr. Pa ni diem ene mia maame ohene reda na kusi enhwehwe nkomo na namba na etwagu ewa fidi nso no fa na de wonti ase be bechichi mu de akyerɛw obeto ne bo ase obatampa e de Techiman abotre akyerɛkyerɛ mu akyerɛw na watimi Better Grace Financial Services eto anamo Better Grace Financial Services na abusua financial freedom for everyone medin e de kɔbena usumi da se pa se ojibre na o ka me ho brɛ pɛ me yebehia nyame nka ho makra bye bye